Asantimansi TV. Yes, so.
yɛka adɔnten a nipa ne bebree enti aseɛ nananom bi ne ti aseɛ anamafo a yɛbɛyi deɛ yɛnte aseɛ yɛka adɔnten a na sɛ bebu santeman mu adeɛ wɔn ne twa sa ɛma santeman yɛka adɔnten a santeman mu a wɔn ne twa sa ɛma santeman na adɔnten no santeman mu a ɛyɛ nananom asenfoɔ sɛ bebu yɛti yɛka sɛ asene yɛkɔdi adɔnten nananom wɔn ne twa sa ɛma santeman sɛ be Baffour kasa mu wɔ sɛ wɔyɛ strategic wɔn ne kyerɛkyerɛ sɛ ɛsɛ yɛ yɛkɔ yɛfa ha wɔn ne twa sa wɔn nso ne kura puduo na sɛ yɛka antoa wɔn ne kura puduo ma yɛdidi santeman ne mu na yɛkɔ sa enti adɔnten ne dwumadie ɛno no ɔne kontre ɛne akɔm ɛkabom wɔn ɛne di ɛsa ɛnimu Essumagyamann Traditional Council no na eba no di yebese na sɛ de nim abamne ne amane no sɛ nananom bedu ha na mama musu kakra ani die kwa so sɛ de tie no di nananom na eba chami fo de dikai chami bonsu chami kofo da fi nananom etoto aso a obunyira eba yes, so Oma Muskakra, Editi, I demand Nanano. We are sorry, no. You mamma Breno, or say Amano. Milia, Nanano, Ebe, who say? Sadia, Milia Pendica, Sabia, Santiago F. Na Akono, Obina Sabia, Kobebi, Essumagyamann, Sabe, Asantia, Yania Fusro. Sabebu ya kofano konkurso eni frisro bakama boss no boss aseno o boss asia poni na mo no boss etu na mekase na subina mayine yewa wo mo apentimi amba na kontre na komna se etwe ma woni Essumagyamann penufro etira baba chia etani ya so yewa tu woni ma no boja ko mo mai se ka gruntia o ti gruntia ya ka kontia e bi kontia se bi po santeman mo ande abra na yewa santene o free enom ana akom e be tru ye no santie
tenase dewa wono na ebese wadene ho Okyere Kusi nchama anemu enti sabre yewa tikom se na Essumagyamann Hene dewa watikom se na Essumagyamann Hene na unnim de wo nyina na dai so na ahye de ne ye ni tuai se wa urade abeta pontu na wa chechre ye Onyankopɔn atwere aponsa asase ya nsa na ma dwan afo nsa beetwe nsa waye konsa asene nsa akɔma na asɛkyere mo bɛgye nsa agora bɛgye nsa ana me frɛ mo no pɛya na yɛ bɔkɔ sɛde na mo nyina mo nim no Ajamesu adampan akyɛ ne dai ɔde no ho Okyere Kusi ntrama ne Essumagyamann Hene wayi ne dihye ya dontenhe so ɔmɛhwɛ kuro so ɛma no na umra bɛgye nsɛn no na no mesrɛ mo sɛ dwuma yɛdi bia no mommoa madwumadie no ɛnkɔ so na madua no afo mɛgye nsɛn ɛsuo wɔ kɔnsa apɛntoma nsa akɔbɔ nso nsa nkutia nsa nananom abosom ni nnua ni nsu atwa kurom ahyia nyina na mo nyina mmra bɛgye nsa no na de yɛsrɛ mo ane sɛ woda mpan a ɛnyɛ na wɔsɛ wonya titira ni bi no wɔtena na mpanimfo nyina ɛboa na buo no kɔ so sɛnti na na mu hu ne sɛ yi de yɛsrɛ mo ane sɛ moma obia etim anya ne na moma bɔne bia nsi moma bibia nkɔ so tɔɔten na adwuma adie bia no ɛnkɔ yie na kuro so fa ne ntoba panfra na kuro bɛyɛ krabɛhwɛ na kɔka Essumagyamann ho kɔka Asantema ho na kɔka Ghana man ho de yɛsrɛ mo ane sɛ kuro yɛ ne yɛhwehwɛ yɛmpɛntiti mu yɛmpɛ nhuhu mmea nyina yɛnyɛ baako de yɛka bom na yɛkyekyere a ɛyɛ bɛtumi apagya kuro yi ama kuro yi abɛyɛ krabɛhwɛ nananom ɛbaa yɛ nkwa so abusua nkwa so Ajamesu man nkwa so de yɛsoma ne sɛ ɛnɛ dwumadi a yɛdie nana wɔma nneɛma bi ɛkɔ so ɛwɔ kurodua mu a ɛnte ne nsɛm fata no nana ɛnyɛ asɛm na hɔ meɛka sɛ ɛdɛ dɛyɛ a yɛyi nana adɔntehene akyire yi ɛna nneɛma bɔne bi a ɛkɔ so kurom ase ne nyinaa asesa mmeranteɛ ne mmabɔ wɔ kurom obi anya adwumanyɛ moma bɔne bi ansi kurom ha se nana madaro mmra bɛgye nsɛn no na dwumadi ɛnkɔ tɔɔten ma yɛ na wɔn nipa busua ne wɔn ma yɛ pɛsɛ mi nkunya yɛ a wɔn ne wɔsi dwumadi a yɛba abɛdie wɔn pɛsɛ abɛkɔ so na wɔde basabasa bɛba de nana mmea mu dua madaro ma wɔn ne nkɔda too. ɔde na ɔkyerɛ me sɛnea ɛyɛ ɛna na kwatwerɛ bempɛ Ajamesu ahema ne Okyere Kusi apia na ɛyɛ nanam aduanom mpanyinfoɔ na nanom ahyɛ nkɔnya Ajamesu sɛ bla yɛadeɛ nyinaa na ntimba hɛ samre
and I say on Sinademo, on anonymous Yapen from by Sabra Mabachia, and that's our queen of the more. Let's also then what chairman and to Nana Ebaman and Macquam. Nana, I don't know the name. Nana country, Essumagyamann Hene for a big room. Sene Nana, what you are obeying. I don't think Emma was a super baby. A bushia penny, any Adriana bushia, and then Nana Atrancuda, Nana Kukufu, and Kobe a tree on any bar penny, and so I can't be any bushia. Say, Umbaba, Nana Macquaban. Then I'm saying, the point out. My brother's side. Sakene, Nana Quattro Bimpe. Come say, Nana Brescio, Snap and two. I can't hear the boy. So, beside Nana Moquasso. Yo, I can be Tiema, Nana Quattro Bimpe, of Champagne near Busiati. Some Nana, or then a cinema, and I continue Essumagyamann Hene for your hand. Now, the old man said, a Britiani and Ajamesu Apunya at the Hache, a better Sabri, or then a home at the Apunano, and ma, Nana, I don't think, say, Omer Cresu, and man, the Cree at all pine. Amani Umubiano, and Achi Aye. And I needed that, but then was man in penny for Semra. Now, I make up Siao, now in chair at Messumai. Semun and Anamaha, not Yamania. I don't charm any business on Asa Aman and Anamaquava, among Carbon and Anna. Because I'm the Hadi Ebo. But I don't charm Madame is so not to an anonymous. So it is a senior woman who can emeriti bra. Soon now, the hono, as I say, in a penny for Ajamesu so that pass and Wakana tea and tea. The man said, and also another penny for so free as soon as Abba, my baby, at the natural Ajamesu. Tinana Manu Kwan here, but the Ababatria. I had a said the Kakano, Bonibia in Ajamesu Brimpon Nana Baffour Kyei Ampon Atre Ajamesu man say and then Oyi Baffour Atre Baffour Kyei Ampon Ano Ana Odo Okyere Kusi and Tremor Tosumienu Apa no say onfa Ajamesu na ohwe kuro no ma no bra okosa wie no ebra du se oyi no edne kire kuro man no tina obo jala tra a woyi na na kire ti se ohuru de kono a na Baffour Kyei Ampon ne dom ana ato santra Ochiano. A penny for city limited. Or no, any distraction, one. You won't in your polythene. And it's Nana.
na Baffour ampon Kyei yɛde ne kyerɛ Asunya yɛde Essumagyamann ɛnɛ anigye sɛm atadwofo a Ajamesu akonya da hɔ kyɛ ɛnɛ deɛ yama so Baffour na ɛba no Baffour tu tatai wɔno ɛsɛse ɛde ma no ɛfata no ti wɔno ne ɛde ma no piao ɛnɛ ba Baffour Kyei ampon ɛyɛ Essumagyamann adɔntere ɛna ɛba no piao
Hene, Essumagyamann Hene Sadri, Kusi Aduako, Kusi Antrema Anamu, Nananum Bunyaso for Binkum Fanchi Dominic Mumbai. Nananum, Edika won't find Chammy said you my dear say, be any idea and be free Kuntunkini. Okre, Mena, Amania Council, Essumagyamann, Madame Pen, Nananum Penfong in Ano, Tijumedia and my 77 and Midday in another train. The air say, Minia Penry Dam Pasua, America, Nadio War Roka or Rofa Betty. Mr. Kayansu Yamami, let's in America, Biba. Nananum won't find Chemi. Na Yama who are dear Cassia. Say Abaco say, yea, na me, Menya Pena, may bedine, or him Cassia say, Eddie Achre as Ajamesu mine, as Mjamine, as Santimine, Ama Atugana mine. Penny baby say, Adria, your bobby pumum, Asante. Asasi bi eni ho a ye mane da hopa nana fobri etio nana sebe no odi hini wo kuro so a okọ ni nsamanchire ofrase ese Ajamesu di kuro na enam se asante ya mamre ni amane entena faako boni ka se nye regi eye flexible ye ku ye ni mo no ni nsakra ye ebemu enunti nana no mepopenso Opegem, Emma, and let the code the year Essumagyamann ina Adonte Hene. Make I and when I am Hokakra. A baby a tremun jelly Nana Poku at the pencil, now mine here was Antibemu. Now you know the room. Nana, my mind is here, and then my bosom will be to come for the Roma. A dear Santi, a young Kabumuma, a Santi. And then Asante Abaya Santimine. Nanamo Cono near Pejabinum. Amansia near our mind hinum. And that you are mine in Amansia Brudunum. If we say, Sabi, the Amamrani Amaniano, and Trafa, ye queen moon years some. And Ninti, the Hunko here, the Fata said, Nana would do my power, Sabi, open in some and chile pencil, who said Fata. Say on mind to say Ajamesu, and Kyei Baffour, Nemum, a yaw hene, tea, Okyere and Adonte Hene. Ah, Oye Apaka Hene, Sabi or the Pakem, or Sai Cheren and Essumagyamann Hene, or the Pakem, Essumagyamann Hene, Kyei Kumasi and Ejabobia, or the Pakem can contain near Komu, and the woman in a and then they are ye bedan near offer and anaphobia litio Eddie. Medica Maka, I him to me cra, Nanasumagyamann Hene, as Antimai Benkum Hene, or no, and was he in Pura near Punu. Or nay, Nana Ajamesu Penny, any Abusia, Fata said, Womuki a tripra, near man in Nipan Wadden, I don't tell Kopiasuano. Eshia yeno Bema na penini ekwejina ebeyi Bema Kyei Baffour say ono ene won fa konwa no etine de ya ye hie nananom be de ani die no osebo edi nana Kyei Baffour a o dikai dan edi akire Ajamesu man ni Essumagyamann Nananum Benkumini Nifa. Essumagyamann Asantimine. Nana Ajamesu Hene, Essumagyamann Adonte Hene, Nana Adonte Hene, Ajamesu Hene, and then Nana Essumagyamann Hene, 2 or Yaman and 18, but I his own big man and then Nana Chairman Penno Damp and one, the you van Chero, and all my Ashamusa, Nana, yeah.
ayi yade nyina ana Kofi Kyei Baffour ampon akyere de na se bibia wiemu de se de tro ne kan yo se de tetefo ne hweye no de woni gina ye no eno na nna nya bamu enti sabre nananom eba kuma nana Kofi Kyei Baffour ampon akwaba sabre ayi na kyere wie de nananom ba kuma nana Kofi Kyei Baffour ampon Essumagyamann Hene na Donte Hene kwa kuma na kwaba Asofwa Okyere Ajamesu any ahokwa the riba na medamase na ene da kese ewo Ajamesu mu and na se kese na me mama se masa mata hie mo betina ha na me show biara ya meka nyina ne se nana Kyei Baffour ba maba no eye nkoso ene impuntio ema Ajamesu ne mesre Ajamesu nyina ne se yehia enkabomu empanise praye ebomu na ubumu a eden na emom se wi ba ko a etimibu etimesremo ne ba ye bia ahensam de etimi ba mienu miensa mempene
mempene nanso ni nyina de mesre ne se ye nyina yen kabom soronko na yen kamom na yen chichire adwemasuman na nya krabehwe enti ne meka bio ne se ne ba ye bia no samre mesre ankrankra bia wo ha na wakana koma to ne yam na yen nyina yenya baako na Ajamesuman entimi enko nanim se de amanman a wo nyina kabom na wona kɔ wanim no Ajamesuman mesremo muamani tua de dikan Ajamesu ahemfie ye nibi de toso ye toilet sem enso ye problem de toso ye market sem enso ye problem ye school sem ene ye park adane desert te say baby e bobo enti ni nyina no mesremo na mata machi ni nyina ya kambom na yesiesie ama Ajamesuman ada empan ache na impuntuo akese etimi aba ene ukọ baby a scholarship omutimi de ma school for enkwada sene etie bia no mesremo momfa mpaibo enta machi na menso minya sa scholarship ni bi na menfa ma ye mofra ene se wuyi education ana school sam efiri ukromu a krono enkoso ete se oman Ghana nyina se wuyi education free mu a ebetompan enti mesremo ye nyina yen kamom na bibia me nana Kofi Kyei Baffour maba no mu nyina monta machi munyi ohaw entokwa watim wakame obi anya ni nyina mu na yankonko yanim efiri se yanko anko yanim a empuntu ahwehwe no yensenka enti mesremo Ajamesuman sebufuo bi kra na wo obi mu a enedai a me nana Kofi Kyei Baffour mi gina hayi me den kutosre me sre se obi anyi mfiri nimu na ye nyina yankamom yanyako na ye move forward na forward ever backward never na kakra mewa mede ebeto manim eno no bedamase
Dada Adontran ya oba. Ne Ajamesu man. Nkoso bema na Adontin ekwaba. Ene gitum se Adontin akunya no akoma de na che. Akoma de no ina akoma ade Ajamesu man. Ebi kan Essumagyamann ne amia dom Essumagyamann nyaniti eka ni try Essumagyamann Hene na Ajamesu so anya Adontin se yakwa ani mu ano kan yaka bon paye baba nana se Croton Panchese ya. And let go move. At Mompa. If you say a bassa, no, any pay, ye. Be at me any open. If you be some power, yes, target for leadership. If you said, any hope. Nti e pasa dia na mesumi ye me esi ba bia yesumi ye mamunku dume bia esi amayom dume bia esi ahinsemu dume bia efie kra mu tabusuapani ni ho a eni de esi sa na eba na pasa na sa yenya okandifo a na unse wo okandifo no wo aduma. If you say any part of Edma, and you must say, the answer you know, say, Unya, Kutro, Pa, Unya Butre, no one, but it's a vision. Not India, he said to man. Nothing in our Sobaya, no other, any young by bone. So we didn't have from one a day. He said, any umbrella. Then any clear, bra, as soon as I told you in history. Samson, I don't think yet 2 years if you want dancing. No, oh, yeah, can do 4 now, but 2 a year. Not the other one said. But me can't subscribe to their son. O me kaba o nche no man kaba o nche nyina o kan bo. Say him say subscribe their son. Say tie nyina anye pe. San so na dwen nyina anye pe. Anna oba de mu no wa mo de me nyina dako. Say ye wona so na otwi mu. Na da bia ni mu asa. And the cousin Pedia couldn't agree over the end. It is a way leader. Now, person depending now, being about Pedia. Now, that out. No, that out. No, mum. A young control. But they have been better for now, by you very tactful. Now, son, you're betting now. What a carbon. Now, you're about cooking your bow. What yet you do, eh? Then, they see any Pia. You'll be kind, my baby. You'll be here and kind. No more day, you don't know. And a fat, not for going. The only no, I don't have fat. Na fa ko ani dia do atiria ma we fi na mom fa she di free mana wo kanino na Ajamesu yi odi ni kro koin kwa wo ene wo se wo ye se wo ya Adontin Ajamesu Hene no wo sa ye Adontin wo Essumagyamann te bra wo gbe
Essumagyamann no. Not until so if I say Ajamesu do it. Okay. Pay Essumagyamann. See if you come see your Essumagyamann. A drum up to 12 in the so for Baffour, you will do a hinkro, Essumagyamann. Over Santasia, you declare queer Kyei and you don't think. Ukru. Enti se obi pe Essumagyamann mu aba pro obi Kyei ene ahinkro no ofa hanfo a pro obi Kyei ene Ajamesu usa wo jumare enti se Essumagyamann do kro wo yamma no anhwe ni ye na wotete aha ese no bia ene and who was married? Now, one need pay made dear. Now, if you have a trap who could do it. So, my way to the Aka, a cocoa. They pay a woman, something I think you won't get your something there for only I the choir of the first one. I make him say, Yako control. Passie Nyansa any Bible. Master Ajamesu, so I'm quite me young. They say, Minister Nana, but turns up any part, Bakwana will be near the canon. Sabit Nana, Scout will come which will be in the year. Yes, Cabino, I did not was for the Bayer of mine. The boy being master of Cobon and also the Pesca, that. No mom, when say over one and now, say, oh, you young, near particularly, Ajamesu may be a consumer. Some Madame. So, first time, Mumbra. Who's going to be it? Now, I said, yeah, or only a year, Daddy. The sick to call back again. You call back again. So, be bidden, queer, no man, I did. So just anatia no Kyei. So the big time was some of the year, not for the yaman. So the dachi no. The second baby was making me anniversary. Anniversary baby no night it's yaha. No with a puppy. Yeah, no. There's anybody against Miss Million and Mary Bassuma. It will probably. Ekinana yendija wa anse Jumanus emo paibo potre ni apokodro na mesema wa amen eda se mboso atiame takla asaba bakani na koso aka edie ka na message masuma ni moha o so ni na nipa ba Message na oba ye no se udi gan wa ha tupai da ba kwa koto amune mu obeja du oklon ko no ho akoyi de oda mu ti mo ama media bomra wadi oja kra ba ka chama metia ko ese e mo tuni do ma ti abo ko so fo e wo pikino o so kuma se ba ana ayi na abo kana menu na not the hina onion bed ko ye kokuma wu a kani ya post na like no machine ni tutu bi ngo do ma ni ko so ni e person na hadi so ni e mobo on the menu ya de wo hulun kani ya pi a ti si de sia na mo baba ya no anu bo food ni e pe kani ya ni a don the hina prepare in 24 hours di mo dance bele ko ko si ama dance Egonya for na waka ha ustada na yaki nana eni akonya mfile ne nsa pa akonya awudi ne fama no ono awo ntimi o de bama no fa so bia no ba ade eslo ko godru nyansa apotre ayimate me ko amako ati awudi
me de na wo FM ni etwa good try you say good try ya no ma fa de dem tia am de yeah bo me na me ya kasi o o ejima papa no kura so wa be wo djuma yo ko so ka tiro o ba di mi awon sam na ya djuma na fa bi boy ya fo na fa bi boy mpedefo wa ha ene baba wa ha e se wo ti cha ka kre wo ja kura wo ya kikin kwala wo school papa o mo le ba be so sisi amo de we me zo be so fo me sra mo pi obi o fi bia me kasa kase no wate o mo ma tin mara on fa no mo Israel o do mo Libya bia to kwa na oko ade mas red mo to man anaba ne nanti wo mu atiti wo mu wo ma ye to kwai o mo ntoa amfa ma na nan o ya blantie ade e fe wo de so obobo amaba ne blantie ama mo ni mayo ana ne nkan kwa kiri pii de mihia ne nka bomu ne kasa bitie ni ya nka bomu do de he ma de na ngai te ya ngo bon nka bomu hini anu da bo masuma aba sia sia he sa ngo bo ya me kasa an se adi a aba to mu do sia so me he na o ma nka bomu hina bomi na abusua ngo a ya tie de ni na beka ho me se sa da tie yesi kumawu mampo bebia ahinsa do ho a edre yan dia yiru abeka kakakra ye kafi ya no ko akunya so fie bia nan me amusba di fie do ochi ebi mi nsa minum bi se de ahin yesi tie edre ye be gbe jwa no ko kuma so bo han boma ahin ye yido ene dia aye fukura maye se ene se mi si bi bukula kwa anya boni o je kan ne na epin o ba bo atete kula na o pa mansa no ko ene ti sa ba tro be da so nyina bi si ha ba so pi se kan ni pali na bom o de to sa flo mu gasi e baba re mura na nyesa o wa chiame be bi na na mi sa sa so nya ni na ko pani bia wate e na bia fram so bra ye mfa gbene o fre no ama no abodi to na bia he ho o be bi no wate e na fre no minim sa di ba fi e ba ko pe min pani ya dakpa obi a mi no bani ko dia bu mi no wo fa ya atri mi no e bi sheni na mi ye oh na ju ba shi tisa e ba ko ahin ye de ya le pe ba se no ye atna to no me se so mu nyina no ye ba ko na mu obi an no ya di ni ye na so sie ye na ni e fra wo ba ji me lo wo tu yo hia mo afama no e wo bi film me dem se atia me mui atia mui e be ye yi adai foi ma ba wa mo amu ma mo de me de se ni be nfie mi nsa na abedu na gba so asasa amen ebe foforo kwa se ne ka panya kopo ihe owie omo atrashe edidi ye obia ka obia tie de me ka si lido obia unu ko nyina ye ba ko asa se mo nyina de be he wonsa yo bia di fa pa no ya ba ho be mla wo na asunya he nso enya ne de o ba trasa ase me no ba ya mama me na wasa ase o ko ti e bura so ko ba kwanta e ti de me no na fa so ko wo ko mo ha obi ne sa sa me no bi e de betu na bo asunya he ne ama wa ya kakaka wa su bada de e bi no me betu na ka bo e bo e obi a foto so e ti fa bo ya foto ya ni bobom de ma so man wa ba de bia be he nsa obi anya bi firi ha yenya ya dualafo adualafo abo fie misremo mo ma meka na na ho na ho ntobe me kan ti nya popo mo wa hye oma wa hye munyam wo fa hira ma amen ha ma manu de manu si ha ya
obi aba a wanka ke ebusuani bi asena na kontine se Essumagyamann Hene Essumagyamann so obi a ba fom bi afa no wode titwa no wode ekbeso hene me ye baako bedasi ya kan kwati onana ya ubakwa nitio dana fo bitio o wa ko brasie oda boko so aba fa sare na nam kasa chiro dana so no na wasase so no no ba hwiabo na mu dia no maka chi ame bo swai mpenimfo dana Kyei Baffour ampon asofo me papa no asofo Ajamesu ne me maame nom me nananom ne mpenimfo ahia edikan ya de aseda amatweri amponyankopon se enenso so dom na enedai acheye ne sise yimu no se enedai ebeba so na so ti ya de aseda amatweri amponyankopon etasubium de aseda ema yera odene ho Essumagyamann Hene so no so ode ne chitae eta dwumadi kesiese echi na otuna brempon se omomra na omo emehwe dwumadi no enda dan dwumadi no na dwumadi ne akoso wano ede aseda ema nana etosu bi me papa no asofo de omunni adaje kura na nso so ene omagyae ena ye maame sofo omagyae omadaje nyina aba abetai chire edomo mpaye abetai chire amadwumadi nyina akọ wano nananom Ajamesu kukufu hene ebusia penyi ne nananom atrankonya wa Ajamesu nyina oba hema na nana Kyei Baffour ampon se omudi asida a eni kabia emo bibia ose na daje edebeta dwumadi we yachi sadechi na FM station bia obeso na obeti de ekoso ho bia na ye nana Kyei Baffour ampon na oba hema ne mpanimfo na de asida ema obi biara yadamase nana das nekasa that's you bro osoro ne asase wura ade nyina sitifo ona wo hye wiase ena anim ne wo ye wiase na on fa asase ne nyama nyina ntintim ho na wo ba no ewo nche ti se doba ansa na ade nyama nyina be hyase na wo se nyama wo ye nyina eye enti wo hyira so no chire no na wo yi se obeyi na obehwe asase ne so no kwasem nie tata menso nie adru anti ne miye se ona wayi onkoa ena onfra se onhwe asase so free ena nanom penso Solomon penso David penso Solo penso ahemfo wodi kan no nyina na me se aye asem da honti ena ye saadi enne anopai yemo yiko yemo amo esanse obigina ye chi obi nyina nchi dom anti atinka boni bia esron ne amo man nyina paja na siwen esron ohwe bibia ezenano uma ngonko ye di cheso mo so dia na ope so mo ampa na tamfo hwe ase wa mpese kumuma wa mpese yesin e do kan se ba de penyansa e de bebu oman no awdo nyansa abotre ne medie adwempa ne sopa nkabo mo ho e ma soromo ebu man no so de wakoa sina mpanefo nyina gina wakoa chine de wakoa esi hode ya ene edika so se Solomon nyansa na de man fama no eno na yeso se fama no if se Solomon ahwe bibia do hwe ne se me de nyansa de bebu man no mia wakoa magina ya meka se me pesika me pesa me paja pade nyina ensem ne wiase ja pade nyina mhwe kran fa so be ne menya anti mna wodo akwasi yeda wase
Manina couple of years at the mount, the ye mount. The jack and Grandpa be a shown, sir. William said, Tiasenam near the Baye. Be fast as this will be fair for me before him. Say, Swabusman, baby, Pierre, be a baby, Uncle Cron, the more equal. To be a tata, a fan could dress some demon. The giant asked when I'm near Jack Obanon Concondim. Say, be shamba, and Conena, and Payini, as my phone in I can say. From in our general to see about a corner. The almost one, oh, yeah. Most in my decano can say, Uncle Nassas is coming on to 200. Only nine yards crop. Only not dreaming, and Taya, oh, yeah, and answer abundant, I see, you know. Only about say more than a year. A jack, sunny ape. A slow, my prudent in a crab ship. And yet, and it's so, and yet, Monium. The jungle could be a song, sir. I will not be a jar or bar, and I will go to Monte. Amen. Madam. Sabre, you are a sorry.
Asantemanso TV. Yes, so much so.